Arafo yema munyina kwa bamfa mre nyansapo kasa mfonyisi nyansapo na waje so dia mam say sanin badwin bem samre se utwa bebia migyen ye frɛ ha no bredi ene migyen efiri adura eba bredi no enhyeda enye kwantenten ewo bono apoye emantam ehonom ena bredi ewe na ne sente nyansapo yeba bepie manom eye afahye kese a afebia no na nanom abosomfo ne akomfo a wonom bredi kremu wonom ehye efa ne nyina eye opanyin obo moden na obechichiri kure ne nambra wo bre yentie na kure yie wonom dindi etu bredi no soro mechi apa wono ena ogina honom a yaye ne honyina wodi gina honom a enye asemketo an enu nti ne nyansapo yeba bepia ne niema eba no esoso amamre amanne eho abakwasem atetesem ebi nyina bi eye afutusem a yepese nyansapo yefa kwanya weso na ye de sedi obi akono no ye sakyeremu na afeni ye tonkra na ye de mam enti kan ho afei ene yenya aba bedu de ebekoso na fo besem yensa a edi anim no ye de nyina ebebremu ewo eho no Abujafo se ya shedu medina se dada se de di ka ye ka chemo se ohwemachi ene edom panyimfo ani tine yotowura e banana ye se bosomfo a wo krom hanom a kro ni hye ne nsa na kro ni ye ne dia no wono ena yaso ano apaka mu enya asemketo ano yenya ne nti se ono neja ena ekyekiri kura ye fense bredi enti ena woni hoyi no wono ne sina nemu sabosomfo e wo krom hanom na amamna ne amane bebre ene yeso anapaka mu a yede de koya wakoya yasa yede ne ebeyi na omo kogu nsa bosom no ebre beso se ya momo ayhye fen ya omo de ne hye dem be se bosom ehwa ebra so se woso mu yini pie na omo ma na biane edie eno ho amamre ne amane ena kyese bosomfo yaso anapaka mu a yede ne ekoya yede ne ebai ewo honmi ne ekoya ne mu niam bebre a ekoso ewo honno Yasha said that so hwanya sam ketwa kra bredi afasha eye kufie baidie ne enya de ketwa kra ebre dance ede di kan no samre samuhwa bosomfo a wo kroma no a ebeka se bredi kruyi ehye ne nsa na esi ne naso zanse ne nte kakra nyansapo yanya no ebre kono yebedi nkomo na afe yebisem yie pa ekiremu a eja obechichiri kruyi a me yedi ka kan ho asem kire mu no ono ne banie ti ono ne free one mo no ye bosomfo a wo sikremu so dan ene kremu aye akristofo so aso dan a ene wo ho mprempra me no wo kasa yie wono na wo sin nam sa bosomfo wo kroma no wono ne yaso na paka mu a amamra ne amane a ebe koso no ene ya ye hye ase no no wadi kai na wo ye hu ebia enye asemketo a ti yaso na paka mu a fei ale de ne efa kroma de na kwakura na bosomfie ho no na afi wono matrase aye amamre enim se bre ekwa animu
mu no yɛfrɛ bibidibɔ wɔn bɛbɔ bidie mu a ne nso nyinaa no ɛfiri hɔ kɔ no yɛde mu nkyɛmu ɛde ɛbɛbrɛ nti yɛde akyi a yɛkɔ na afei deɛ aka no yɛde bɛto aso de ama mu.
Frabanso brabe Jerusalem. Frabanso brabe akosia don cross tanda de. Frabanso brabe Jerusalem. Taulo yo. Frabanso brabe Jerusalem. Taulo ya. Frabanso brabe akosia don cross tanda de. Frabanso brabe Jerusalem. Frabanso. Ansamno nyamote na feyi ni wanwa amaminti. Kasi akosia don cross tanda da. Frabanso brabe Jerusalem. Frabanso. Abansoro brabe Jerusalem. Erisanum. Erisa no dem ni se yana nanu na la konfo aje no ne bosum no a ye frɛ no Kofi Abaafo no wono sabi mpradua sa ye so ani tire so nti oyo ohene ana nana kwa aje no so ye ohene ode no ho a obechichiri ne kuro nti ye to sa anyom na Erisa no anu na ayira me kakra ba mi say ensan bia ye de ema bosom no ensan ya egudima bosom no nti ase Frabanso no just on free suro no na from no maji Erisa no so me party akran say akwa say mi fan say aba ya twa ye kwatin san ye wa no pade ye wa wi ade na ye wa nyumre de ye kwatin nti Frabanso bla ba ji Erisa no de che sempanyfo ne betimi a kire mu me de me ya akra nti me kakra me nim fa ho no nti ba Frabanso bla ba ji Erisa no ne kire say on free suru nsane no maji nsano Frabanso ba akosi adon kwata na ne akosi adon kwata na otawo obi wo ho a otawo etan wo ma otawo ayemu okura otawo nti ya keka ni nyina wo nwumnumu se Frabanso bla ba ji Erisa no sa Frabanso bla ba ji yo Frabanso bla ba ji Frabanso bla ba ji Erisa no Frabanso bla ba ji Erisa no Frabanso bla ba ji akosi adon kwata na ne Frabanso bla ba ji Erisa no Frabanso bla wota meta mayamwa ye minimbani amaye aje minimbani amayo don cross na ne Frabanso bla ba ji Erisa no Abansoro kwa Abansoro kwa Frabanso bla ba ji Erisa no I just have to eti agosia Frabanso na bra ba ji Erisa nanom anu ya anwum a wo mo ato no hanoma ni nyina aka ho ana amamre ani amane ene wo mo ye bredi hanom no etumi sipi na esita afa na agro na hyase ya ka nyina no ke ho na ye de ni nyina ebebro yanko bra ba ji Erisa no Frabanso bra Abansoro kwa Frabanso bra don cross na ne akosia don cross na na down no yo aje down no ya aje minimbani amaye aje minimbani amayo don cross na ne Frabanso bra ba ji Erisa no Frabanso nti ato nyumre ya ni e fra ya na na so won sifam no mbra no maji Erisa no onum nti anyuma abosomfo ne kanya wo ho ana omo kanya omo pa tete amamra ye onyum bebre ho aye to a e ma bosum ni sitire so a wo bamu mo sa mode na neba no na eya nwum ba ko amoto ya mode eba na sasa ana etema ti aje kuma na epanyini a obetimi a kire ne mo be ye de kakra ye ni ma ya eti menye aje kuma wa hapreko eti aje kuma na epanyini obetimi a cheche mu dia menya yewura no ha eti ema na kwa aba na mammo akwa abansa yes se wumpom ye de boko afashe we ya afashe ankasa be eye kurufie bayidie kurufie afashe okay kurufie bayidie e kire se tete no ye nananom kwa akon ba ye kwa no na eye fiada nti fiada no ye ntam kase ye pa kase nti fiada no ena ye kwa akon di etwasa di esiye no na esiye bobidie nti bidie no ye de bosom no kodi ye de no kwahye dem nti nna na ye pi okọ ti ze festival okọ 40 days the 40 days ni si enura nti ye yi no ye de no kwa hona nananom o se ye kobon paye kwa ya amane ko shira abusuano ani kuro no mpanyimfo hwene na ye bo no se ye ka ye nananom tete akon a ye kɔ na ono o kare no nti ye wie ye no
na ye boss owe te se ye di nkunim endi unze yaba ohunu ba ma na ye kwa akon na ba di agire da te se okwa akon no wie endi se wo behwe ye kɔ no ye mama ne sare ye unze ma ne nyina sare ese ye kɔ ne ye kɔ ya mamre e bia unze akon ya ye kɔ no ye di nkunim ndi ye di nkunim awie no na ma no be ren betimi akɔ endi a ze be kakra no bo unze ma ne nyina so be kɔ akɔ bompaye akɔ hwe se papa no kɔ no waba so o na me kire no nti omu nyina be hunu se papa no so kɔ no waba nti omu so di anije ye di anije na kɔ ye no nti ma no so di anije be kɔ akɔ hunu se papa no ye kɔ ni ya hu se ne ho ye ma no omu so kɔ a sɛdeɛ nana tena pakam ebi nso bɛtena pakam a na ɔmde ɔmbɛkɔ no saa ɔmbɛkɔ no saa ma no bɛkɔ no ne adi nkan na nifa hene ɔne yɛ kuro wura bosom he si yɛ ne dia sinana so afa he ni nyina sinana ɔne ne hema bɛtoa so tententen bɛbɛ ma no bɛdi kara kɔ ansa na ba no akɔ ba no so ne dɔm bɛkɔ adeɛ baako si hɔ na mebisa mu no na yɛse deɛ ɔbɔ twene no sɛ ɔfom pɛ obɛtumi awu ɛno nti wɔbɔ twene ne wie yɛ no yɛhu sɛ mebisa yɛse ne ho kani ɔbɛfee na no kyerɛ yɛ mu kakra ɛyɛ no korɛ sɛ twene na yɛbɔ no yɛbɛbɔ akare yɛ nananom mawu bosom na mamre bia ɔbɛsɛ ne nyinaa mmara ne ɔbɛsɛ ne nyinaa ɔfom baako kora afento no serious panti awu sɛ yɛkɔ na bia gyina hɔ din obiara tie ɛtwene no ɔbɔ ne nyinaa so pɛpɛɛpɛ nso owie yɛ yɛteam owie na yɛrɛ bɛfee na no ni kuna di nkunim sanete ebi esida sa mmayɔ na obi abɔ twene no na wafom na ampa wafirim oh binsi yɛbɔ ne pɛpɛɛpɛ o sɛ wiase sɛ adeɛ wo mi sɛ wo bɛyɛ a woyɛ yɛ nananom a ɔmo awukɔ bia bɔ ne kama bibia nsi sanete na onyini sɛ ɛbra so sɛ bia mo ne nananom kasa na mo yɛ nsakyɛ bia na da ko no obi amfomso bi na akɔba na edi wuo na bɛbɛ yi ɛyɛ ade a wɔsɛ mo soso so ɛbɛyɛ ya sɛ wuo deɛ wono ba nam na wanhunu na sɛ ɛyɛ ya ɛtitem bia ansa na wɔbɛkɔ akɔbɔ twene yɛbɔ mpaeɛ sɛ wobɛtumi abɔ twene ne ka ho ɔmfo saa na tie wobɛtumi akyerɛ kakra ɛyɛ dɛn na kurufie ba yidie yi ɛbaayɛ baby free originated where it come from and answer it came from my yenhu brofo no said the maka no my yenhu ayade pa na sa kurufie ba yidie yi e baaye obi sa semo we die ka ji se me ma me fan fo so bo okay me ya menua kwadwo aje yi akonfo panini ti se ye ko na o kire mu ma bia ti ase no way say nananom berum so ma bere panyimpa ne papa ene te wo no won se ote adwam wo soro ho no menua panyini no no nti kwa obetima kire mo ho ma obibia yi aja me da sefa o panyini na ka ye pe babia ehyasia pa afahye ba na wa kire yen sa ebi de da bia chi eti yanko na yakɔ a ɔno mo mbetimi eti abɛkɔ akɔtoa so na ye de fro na ye pa mamre ne amane no pa na ye de abramo ɛwɔ hɔ no nti twɛ me ye ne nana emo ne tew na ye nya no na oni bre samre nana wadaroma sɛ de midi ka bi sa ye hu sɛ na wote apaka ma ya so ɛdɔm ɛde momomeni ade edi wanim wadaroma wankasa wo ye hwan me ne kurowura kompoaje no wu ye me na me di na de okay me am de se ne de me am de fo panni pa wo kroma akuro no sa hye won sa no wadaroma bredi koyi ɛyɛ akomfo de ana wo ka sɛ wo ni kurowura enipa bia kuro no enam se oruma kwa je de wu ya mba bi di na de no ono wu ye no na me bae kuro no ono e be kyekire kuro no obae na dan bia ni kuro we mu ono ko anti ono nkasa na ti de kuro ana ono so wedim se baa o mes kuro no be kyekire nti e be twene no se onya nkremodan wa onya asore dan ni nyina wo ye nti haya ya wo no nye nipa ba ko dia asofo dia kremofo dia ana timamfo nso so yenso ye de
Any name Jidi Sauna Nanum can Abakwasem Kakra. Brady Abakwasem Kakra. What's Kuronidian at the Brady? Papa no about the Kurun or Bre or Nancy or Quahana and Bosom and Ekitano. Bosom or money a day. And to could do Kurunuswa. What about you for no Kunkumo? And on to now, and to be a boss, maybe you know, no map, and say a Confoco, Kurumama boy crew. Or Nancy from the free, I call Sirim Cottage Jabosum baby at the Babacan, Bosom Panino. And to a brain until I took a Bidino. Until I don't know when himself by all miss, could make better. Until we see a sword and say, can see Incremo dying one, Naposum dying. Until Bridan Casancasa and you papa on there. We are some men in a. By Fancy, what was it? Nipa from I will cream. It's an infant or your bosom for Nassau Conforno was see a sword dancing Cremudan. Was in I was a seer, another so cruma. That's what was a seer. So mobile for the umbrella, I saw them walk, echo was for. Wow. Cremo was a year or more, you know more. Okay. And you're not a then a crufian so by dear Fassi and so by. I am mamma and money. I am mamma and a man in the coffer by. You will bring a bread. It will New Year. And I won't come with also there, or yes, yeah, the anyway. I fancy a fit. Say a fit aqua baby shear. As I said, penny for you who go across and about all the back of our boko. As I said, over you now to you who know. And Lieutenant Fasha, yes, and I took 2 years, mamma and money. And I'm say, Obia Crubia, so on a mamma. Crubia, so on a money. Or quite him fear or more dear. I consider almost some. Yes, also say I consider some. You would about to be I am so a science by a fin baby she had there. As I said, you are now doctor here. Na yaji eni na se hu ye ho ti afanhye ho ti ade pote pa na eye munyina so ekofa sa afahye we ebae ye na nanom bre bi na nam di kan ka se papa na o chechire kuro no o nante ko osirim enti se edu da o ko free sirim ba beduru a eye ne dashi ada yetimi wo bi afiri ye yetimi wo bi na edipa no so no na enye dapa ma no enti afahye no shed shia anase aduafo no nyina ye nyina ba be shia ma ye hu ye ho na nye obi ana kofa ba ye ya anase na nanom kokon no ye ya wo mu no edu safi na wakai enti esese oye amamere anase oye ye na abosom so de no so abosom no so obo amamere wo ho se afishia ese de ba ye de to so ye kum obian de ma no honam de na mi kan no ba we no so yesunsun mu so de you say bra wote apaka mu na omodo kodru baabi no edru baabi na abrante bi botwene yenya ne ntese twene no kora wo fom a obetimi afrim no kora be na wasasem kono na omoko no na omo twene dada omobo say ai kwa hini bia ekọ a o twene a obebo enti edru a sa twene no ade a wo na se wutia anse se wuti se wo na se tetifo no bo no sa pepepe wutia obewu ana nkonta no kora ka bo hu se ya obewu ye wona ma bebiri a e wo ho a obewu se ye ma ho ye din ye nso a ye tetwene no na ye so na ye eti se obefuma na se ofuma ye ba fie se ya amamre ti se ye hu na yanka nkyere na bi wa na wo mpe wa asem wa nka nkyere wa ewu na ode brew se mu se wa fompe e wo se amamre wo se be ye hu amamre ya ye nya ni nti se we are mamma na dance se nipa betumi anya nkwa 50-50 se na nanom be soma na wo mu 50-50 free sabre iko ya te se bidi bo ase bidi hie bi eno de a enibre tam wo hu se obi abobidie anase wode ntwoma na tikoko asra no ho na ye enibre enti eduru wa na mdi kan se ye na nanom a omu ko ye no omo bre cause mo ja to mu bi maame ne papa nyina omo che omo de ko aburochire yenim de omo kwakoye enti eduru sade na ye enibre tam jawa mo ko enim se wani abre enne activities net say ya so apaka mo wi wa ba betena se ede ebiem na ebeba so na wo se ye hwe anim se aka bidibo nti ya ba be bo bidie na ya san akoba bia ye ko ye na amamre wo ho aye kwakoye kese pa eno so akire no me no be hia na me de no so amam me mi say we de na mo ko na ma ni mo chi ase akire na ma ne be ko se ma de enfa buntu kwan enfa buntu kwan ba be eduro no ho ye ekon ano oba betime ko gina kokasa obetia na kora o fi ha obedidi watem tie se wotena fi na ye kokwa me ma de
Nana Medas. Pacho Nana Kwadwo Ejin the second. Abusiafo ye ne Nana Kwadwo Ejin wono ene kure eye de dia ono ne ni di nkomo nti bredia fashion afi kura ne yahye ase ya ka nyina nyansapo ye de bebrem sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se Kofi Nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya